mo kwa Badwan TV bedroom health tips so na wo chimu nyina ye bens prevention and then so ya say nya kwan exercise di ho komonere ye data to nti wo ya na obo achi a bu se de yesu nyina so ko YouTube abenya bi ahwe na fe wati abon ho ban me da point ase ya bi how adwen bra no check him out free teach you ne prostate no any infections and how adwen ubora endpoints atsena ye bia wuduma na wo ma show the number is 0244867068 0244867068 na one Dr. D enkomo na enede ne antisafwa ompo ene di enkomwe oba me mu akwa bebiem da se na omre no wadaje na otwe nyina nso odi amaye nenne ye boni nyina tofa na aso my tidbits I will beg to other my intim yo etiefo ne ahwefo medam ase bebre se mo ahwe ya minim se sa ambri mo akeka kire mo namfofo ne mo nuanu mo nyina nso ehwe se ne mo nyina bebo mo ho ban bronya na ebe yo ubenu aduane na ubeye nkwan ubechichi achichide kakra adokodoko niama kakra ma womba sen na ubebo ho ban nti eno na ye besua ye tidbits ni kakra first one am pese me ka kire mu de dikan eye wo chinam a se wo chinam no e wo electric stove so se gas stove so se cropot so baby bia wo chi wo nam ana se wo nu aduane bia menka se enwanse na abaho nti mami nko spray wo chinam na enwanse na ma enwanse na no so nam ne baby awe nyame abode o nam ne baby menko spray uko spray pe gas no anase eja no ebe kwa so spray no ebe show enti eno ne first one a obebo ho ban efim first aid bit a obebo ho ban se wo chinam unu aduane na hu once na ene ntontom wo ho a ye spray ye ho spray o okay nya ho na o spray me hu a full family o munyina ewu if sanse na ma me na chinam na nkola ise once na ba ho na o ko spray o munyina ewie ene o ma me no nti ye mbo ye ho ban fi sa ne ma no eho de tosu mienu se u use deodorant ni sa spray ni we na me ma ne ben wo gas stove obo ho na ne dan ye baako ne dan no wo mu no ehwa na ne nkwansi ehwa na ne mpawo ehwa na ne bibia wo ubo se nkwan no to ye ne hyehye no de asi ne mpase enkola ne di agro no mu roli wo mpa no so no mo beto nkwan no ye hwe sa ne ma ne nyina ye se nkwan na ye hia ye mfansi baabi na njo se ne enkola na se no mo beda no ansa na ye de ababa besi dem na ye de ababa kata so boko ye hwe sa de no so yie de to so miensa a meka kire mu eye bibia me inhalation no ehu yami yie eye nwusie ho ne ma no yembo ye ho ban efi inhalation bens ho efise ehye yen mesrɛ mu sɛ wo nu aduane na nwusie eba mu bebre ana bibia wo ye aduane no hu sɛ nwusie eba ho akụ sɛ wahrawa a ehye ahrawa no mintimi nyi bi de ma obi nso ntimi nyine de emma nti yembo ye ho ban emfi enwusie bebre eho yendwane mfi ho afedi etoso enan se eja so watade mu a gina ho tofom na muni enu de ehia me pa se eja eso watade mu a gina ho nya kukuduro gina ho se maame uba na eja ato na tade mu chiakola ne gina ho fane to fom na muni no wo se na eja no edum akola ni dwane ana wo maame no dwane a na eja no ehye ne kese nti obroni beka cho say stop fall and roll eti ujina na wato ho na wamuni you roll nti eno so hia me pa na fe wahyehyɛ na nkwan na hwiegu akwala no no memfa ne true America esa wo de ne hospital wo de ne true America ni na eja no ehye efisa won stop a burning process no ye tembia no kai ade ba kwa me de beja se kai se bibi yo pe esa wo kai se esa me stop burning process no esa ehyehye no esa me so ano anu na wo pese wo so no fensuo
ne hwiegu nipa kone so hwiegu no so saa 20 minutes that's we hwiegu no so awie no na pepa ne ho fefefe yinatade no na kaba ne ho sa wo de ne ko hospital apensuo kakra wonom na wo de ma ne kakra enkosua na obebo egu ne ho ni bibia no fama no nondi no nya ho de milk ni nyina ye mfa nsra fa ni nyina ama no na akwala no onnom tani obedu hospital no na wanya ho de that's papa na ochi mo ne ye ahia de ye mfa onsi ha ebrebe mu bie mu ebesa ba onche wada oma that's enti ye na ochi mu nkomo nyina de asa abore tofa bie mu de ama wo no enti misro ye ntie futuo we na mu aye omdo ya ha no mo ti wo ka onimde wo ka onimde wo hu ti mo me hwe hu ye da point nso ase so boy ye hu ban na ochi mu nyina so nkomo ne de bro the number is 0244867068 0244867068 Ido bia say wow share ene wow tie yen so team no so medamwase papa Benz unit 4 medamwase nyamishira mo se ye bom kroma mo frɛ ye ma ye ba nyame ya adom ne nkwa hode wo ho a ebe hia na wo twefofo